Oni other form me encha wo na me ma wo akwa ba na me bisa se edien e na beba e wa wade mu ma oba warefo otumi sesa ne niama ekokọ han dan foforo ekokọ tenem eden na beba eden pote e na betumi asi e wa wade mu na ne opani bi yensa aka no ofidiem ha sei no nsem wei e na odi etu gya so oba ono ankasa tene sika ade akoye ne ho ade awade no aba betena wade ase no oba no opie ba ya oba na sesa ne niama na okọ no wankọ ne sa keke ne nkrata bi ehu hia oba na sesa e de aka ne niama ho a wode ekọ a onni ho hye na oba fie ha se ya ne nante se nyina ne se mpenifo mo ano na ne nsa entumi kan krata ne back abusua ensem bebre e na odi etu gyanti ensem na ne yenkonkoti e ba ye beto yenkomotwetwe no eso owura akwa aba yaja ohote sei nyame adome ho ye frau se owura medine kwasi agiman pachan kwasi ufri he na ba ha me fe kanya se abrim na ba ha ehwa na otie nso ehwa na mtie na ehwa nso na ufri amemfiri ho ufri he na ba joso ampa ba me ajoso ampa me nemu abrim na ote kanya se abrim na mtie okay adwuma be na aye ho me pa cho me adwadini amokuma mba adwum beton de okay kwasi na wiei di asem ene de wa bepie me ne matiefu anim hye wasem nase entu nsimfimfini hye ase ekirem ne yente ase yi yo nana Krobea ne mabejafo ile masem makonya se menkasa na masem amre ba ne se mihia obabia ndidi Rose Asare sa wafo aje se nyina ye bibia bom na masem nya ne se me maami kuma wu mam kwayi me baaye no na babia afie no mtimo no wasa ne ma nyina afifie ho na Rose asesa de ne wasa ne ma nyina afifie ho a wodro pa sabie nyina sa awarefo eni magumo no woyi mnye magu honum sabe bashit efibi na wa odegum no bonpo ana ya to honum aje se wata wodopo no adiko eche basa no bitwa namon akọ papa honum 102.9 FM ese se de sikaye no nesa asam no antentam anye sa bae na Krobea maswa mjennya ne se efisasia menene mienu dia esan se bibia ba munti no ni diri eka ho misumidi ka ho wa fa krata ro ko amfie mienu nie aje se uyema wode ya ne sa minto ho he na ono so ya na dwen se efie no wo beton asem ko ba wani asem ko ba wani say yakwa ne koye no nese no ana je enyema ntwaye awa wade nu na je se fan se mfie mienu die sabe waten ho ai se ono tiri baabi enti nana Krobea na masem nya ne se efisase no krata no awone che no mihia mini o musa mini di na woso de na so me bema a me di bibia nim a sabe japade no yesa kae to ono oba no wonu su timi se wo fakata no nana me baya masem tian ma wade egu nana woja ka se awade ndie woja akrache egu me pacho oba no waye se awade gu ya chade se na awade gu waye oba ho ade pacho you so oba te ne ho a eno nkyere se awade na gu de mimi pese mi hunu ne se ye wo amamre ne amane kwan a ye fa so gu awade saa kwan no afa so bi enti no oba na kasa yetumi agina so aka se ene ye wahyebu kena sa awade na gu ana na yisa ubese ba se ensa no wore mesa abrem ana amamra amo yeye amamra ye ne se ye twiri ye de aye twitwa awade ni mu
me pa cho ya nya krata se mu efia mamre ne ye efia mamre kura no a se oba eja awade ana ba eja oba ye se efia mamre kura nso wo ho edi gu awade en na mpese mi hu se bibi sa akoso ana pa cho se ya tu nsagu awade sa bode me pa cho nya nsa monye pa cho da bi en ye se mo awade ni ngui me pa cho awade no ka se ngu ye no se wo ban na ware ana wo se wo da wade no ja ya che be ma ne ware ba oba entumi ntina awade ase a otumi jai se wo de wano nko aka ne saa se magyae enye ne kwan no enti so oba ne se wagya awade a o de wonsa bi abrɛw se bi a je wonsa ana de ota aware de chimedensa akoma no abusua ne abusua mahia so yabɔ nkuro ama awade no agu ana yo Krobea ubusam so a mismu wanu yima no menua frɛ no ade sa awade asem tu nanim ana o ka kye ne se awade ne oja ache na wo papa na ama no kwai ama me mfa me samre mi oba ne se ne papa ana ama no kwai a mfa me samre ko me sa abram dadaada ndese hono busa me so a me pacho manu yie no no o ne wo masai o ye wo manu enum pacho ai enum no obi ane na wo num de ben ne beba se me ko me maami kuma yi aba no obetumi asesa ne nyoma afrifie yo Krobea msa semu nka ote habia ane ka busa no aka mi hia pa o na me busa o kire wo wafem de me pacho me de me hu adekodi amaye no na kasa nyam no a ye ba hase no no ono ko hai adai a be ko te wade ase zwen safo anso egun bajim bosome nan ansana ohun se tam no we no ana mini ho no a wasa nema erekoye na be ma nye oba ahwe a oba asesa ne o ma kwose meja awade sa odo de sa odo de esa sa bia ne ma odo ne sign kireze BBC ti bia ni si Krobea eja wona eya me se me kase no me pacho mini sabi a hobia ma wo se ma wo se no wode masam wode sasam ana sabi onye ska kompona woni obi na die me pacho sasam ni hwade a enya de how bad sabi ni wo mu ana me kyeso odo sa enti wafa asase ne ho krata de ko me pacho yi masidan wo so ana me pacho ai mo aboso o ka de mo so ya wi bibia ewe awo kanya si asase so okay enti ye kan di enti no ofa ankrata ne koi ni ofa ka tare ko ne se wodo pun mini nyina sabi ye japade wo enti krata no e ka ho ana mini ho kise okoro na ofa ka tare ka ho ade wo susu se wo beton ana da bi won na nun ba ha se efie ni yonton na me da min su se meton oba de echi amie fa wadwa na boa me wa hakakra asem yeyi a opanyini yi kan asem no motna so pen ewo office ana eyede asem ene ba mu anim ahyase ena sei na moka koduru ye ya amakentia woni akoni namu akirei asaba ebiwi akra me da se asemi eba ye nimu minsuro kra be mfie mienu ni ana openimboa mfie miensa wo ho kwan na de bai eno maame no oba no na de asem ne bai rosa sar no ai o na de asem ne bai na akra na asem a na ode amafidie so debi we say awaresem no so aware ni nwi a ana ye hu se agija ya na tin se ye de beba afidie so fi se ye bo awade ho ban ye ngu awade nti oba no na de asem ne bedai no oba na asem tintini tietie nyina ne se wo mo wo pro to be a wo ma ha ase a wo musie na se ya ho kira ba wo mo so na abehwe ba bia sebe wo mo da do prapra mu mame sebe ye plaster adan no formu en futuro nti nkwara ne bebre timi nya yade asma ene kakra bia we na we se ayi opon ahwene nse bebre etin nti ko de dwato ebesi ye so se ye ne owura yi nkasa na nke dan no wo mo nton efie no asase no
nanka agya omo nkɔ petwetwopo abi wo baabi ana baabi a efo nanka ebi ase 2 rooms kura no be yeso ana se ombe han dan a se be ye ombe free saa emfuturom na se ya hoden no eni ho ano ne to ye nsa frɛ papa no so de ani de mai e ma ye tena so enti akura ye nunu a no ekoba ne se ejapade ton no ase na ensisi so maye se ye beta ye chire se o ye nton ejapade nkota asase foforo nsensi wabra we ye nsinwie ye enti no bema no ampene ba saa enti no ye ne se saa ne te dia ye ma ye ho mre kakra nanta wantawa bi so wo montam ano mu mienu kra no montam no enwo dika ye nhwe na bia ne nyame ahye ne ho animonyam eno na ya ante ho asemu biewa bepem se ana no ye wo hwa na papai enso bae obaye no de na manie ya wadi kan bo na fidie su ya ebebo ye ne so asemu we de se ye nimsem design te de beto yensa frɛ ye nua ba no na waba ampa ye to yensa frɛ no ma ene oba office inti yetena so said ye ba kono a bizempani se aboa odi kan ye hu ni di anya ni otozo mienu enu bia ye di kan atena se aka inti we no ye ka enye din na papa ya mane a ene de ode ba ye ne se de okan no awura no wasesa ne niema wokɔ awari go so de enye ya asem ena nya awari sem so no ode ba na emom nkrata no de wona ye bema ndi wo se nkrata no eba no ho we ena ye to yensa frɛ oba no oba ya ye de amane ye board no eviti ase no oje tum sampa baabi o mote na hwanye se de odi kan ye no akromfo ba ho epono kra ni pono na no edan na no nsem bebre ndi so ojan ho ne se obi be fa yinu a omoja pade ayira na obi asa sekrata nso obi tumi wi ama yi sa na oba ne se na adwen ye no nti wokɔ no ofa kɔ baabi a okɔ han dan no nti eba ne sa no na be ma ne se yo se sa ne te dia onko fa mre wo no ono e na oye be ma e na oba no ebe kire mu se we kura no eye awade mu asem ntia na ene esanso mo ware ye kristosom ene ade nti no nka ye ka kura prot no no ane toy oba no ne toy na esanse woni no eware a bible so ma ye honam kronti ene wode ni din eba mu enti o kan se no na enti ene ye ne so ewom sa na enso so se mo aware ene de eye mu mienu nyina mo dia ampa ogitu mu se ane eye wo mu mienu edia enti na be man si won famra ana o se wono nso so ade a wono na abɔ ho ka wona breye bibia odiskani si be man so na waye enti dabi obo nya botre oba no ade a ono mom na di nkan ba ha ade no ahyase se baabi a ono mote ne nye enti sa japade no a oni ni kunu na ye no ye nton no se de ono na e ka se yi kan o kan na migusu a be so kan toaso enti ekoba ne se o de krata ne manu a enye ye enti wono so krata ne be won hobi akra unse aware asem no ye kan beta ayete se ketrema sumoja ye pibigu na ya mene bi enti abadwafo dwen ho se emanum ne wo mo ntem ena krata no wo ba no o mienu nyina ya awarefo ne sa ni nti no se krata no obi ahwa a eye na emom se be ya adanse ye beba mu se krata no wo ba no nti daachi bi onga ka se ye ne dia ana ono nko anyina so nkoton nti no ye mpe kwan bi a ye befa so a bi fe wo mo mienu nyina enti ye ne se ene sa ne te dia ye be ye copy ewo original any fake ne ya ye krata bi atoso de obenya fake no na afei be ma ne bi akodi original ene ni photocopy ene ni photocopy na yama obia baako na edi adanse ye se ampa ye mienu nyina dia se ye tiase o se ye wu o se ye ton o se ye toa so a ye dia every se aware no enwui amamre kwan so ne saa ni ntina aware enwu nzu a ye nche ajapade ntina ajapade ne che ne de ye ntime nka ho asem se ya akopem se aware no begu ana se enwu no ndesi de na ntokwa aba ho no ye krata no ene oba be ma ne se akosi oba agodi oba no ndi wonfa mre no wona ye be ma ene oba no se wono so wona abre ho ndi wonfa ma ndi ye hwe bibia edi asomdwe ba fi se nkwala wo mo ntem na aware no nwuye ndi ye gitu mu ma ye nyina ya dwe ko bankro mu se sa ne te dia ye nye copy na de obefa copy no emfa na de obefa original na emfa na ye nya adansefo se ni ene yaka ndi zakrata ne wo oba ne hokra no a na be ma esise na koma ato yeyem ye kan ne be ma ne gitu mu sa se oni hawo oba ne so gitu mu se o ya kan ne sa wo gidie wo yemu nti ye nya ne sa enti anche ene oba ne ma ne nsa so wo asem ka
asem ka no mu no na obeka ne se be men yebre bi atwa mu no omukɔgye container plot wa enka omo be ye container asiso sebe ya enka daachi bi no omunya bibia omaye no container no omo ye ne ti a watwa mu no de ohun ya ne se papa ya fa ho akoton container plot no ama onipa foforo ema ono kura akoka ho asem ma ye chi no container plot ema ono kura oba ne koka ma wonya ho police abanyama ne ma ye be chi no vi se ukuru na aton wo so mfa nyawe ena waton ama obi nti wo chi a ene ma ye be chi no enti de kwesi ya ne se se sa ne tie de a eno ne kire na adwen se ajapade mienu na waton ba ko a na so osane na be pere we hu krata we hu de a na adwen adane wo de krata no ba se yenye copy no kra no a enye yi na container plot ne saso ne plot wa yesi dan edru moso and the kind ne pepepe na mpeza meka no to enti plot no a ewo ho no wone ne ma afa enti krata no onfa ma na me ye ne se wonyi nkwada ne mfirim mi se maame ne papa te ase a ye kan japade asema nkwada no omo nka ho ena osin ya ye ne ofa enti akoba asa no na akora na asem na yire so enti ye ne se sa ne te dia ene ye mfa nkonframam na ye mfre lawyers ene jeje wo mo a edru de eden ye emremu no sen na ye beka no na obi anche na adwen na eja sebe ye nkofa ohaw ne amane bia emfama akora enu nti ena ma ye de ba ya abedura fidie so oba ne we akra oba no ofia ha aden wonte ha ye de nyina ba studio ha ye de ne ba studio ha no akire no ena wo se onkasa fi se na asorefo empene se obekasa me de bibi sei ena wo kan no eja kwa me mom no ne kasa aye pa eja kwa me dia sam no ka kire wo ka kire me ne matiefo na bra e dia sam no ka kire wo se no ne bota yinti a onkasa akra se de obo kan no ano bresun ya ye de omo ba di be tra hakra wotia afa ye kire o ka kire me se onkasa aden ya wo se na busuafo se mane nkasa ni piesie nso se mane nkasa nti wakasa enye yi die sansembe no oba no we se de otie ni mo opanyini na busuafo nim se oba no wafiri wo nchen fie mienu ni pachan awon nkasa no wakwa ha no store say one store hwe atiefo asemwe ho unim na reho eye me mo ma nka asem bi mfa nkyere mo obey odi nka ba ha no wa agenda meka bibia oba ni di nkan ba ha no na sebe yen ti ayete ha no ye hwe wo moma so a ye ni tra wo moma ekọ watiko enti baabi a wo be hya wasem wase afiri no na ye ni aduru baabi a wo de asem na ekọ akosie muntie sa ana we kura men kana na dwoma na asem na asem I'm trying to choose my words well muntie anansesem bi oba ndi nkan be tutere ye de o oni be ma na tie na ya na ma wo problem ebinom wo big problem no ne se be ma na yire ne ho etoye na wo de be ma ne nku adi nkura kwa na wo so a menene na abra badon ye yamfa ne se ono oba no na akoto eto de bi oba te awade ase be ma ye bi eno de oka ho no ono wa fasuma se disika afaase ama obi ye ajapade de ma no ene obeka se eye menko amedea asem wei eye mareho na minim na busua kro ena minim ni piesie kro se wo ka piesie a oni papa wei nyina na wo ne de a ene akwada no na dwene wo fom minim mfie a wadie minim piesie no ni mfie a wadie na dwene wo fom kire se awade mu ajapade mu nkwada mu nka ho edisi o mani da so na eye me ma me ne papa de anti sei na aba no eye sei ebiebe ye sei a na dwene wo fom mun senti o na wo wadi nki aba yen ya ha oba de beyi tumi na kai mi asem no se ba bi a yete no yete dodo prapram okay enti yen de na ya branya no wa ma meka se yen kobo even single room so
ni entu nkɔ yɛ deɛ mu o ɔse yɛntɔn yɛ deɛ no ni enkonkɔ han dan na yɛmfa sika no de aka no ɛmfa mpa asase ɛnsa nhyɛ asiensi mo hwɛ adwene ɔbaa na ɛbaa bɛbɔ yɛ do sɛ saa time a yɛka nyinaa no na ɔbaa no deɛ wahan dan ɛda hɔ yɛ nti sɛ nka yɛyɛ teaseɛ ɛna baa yɛ ni ɛhyɛ krakyi sɛ teaseɛ ne yɛnkɔtɔn na momfa nkɔpɛ ɛda bi han ankɔbaa no deɛ wahan ne dan dadaada enti saa no nkɔgye saa sika no ɔhyɛ mu o sɛ de kyɛfa no obɛnya o sɛ deɛ yɛ o nkɔ ne ɔsesa nneɔma afa no matu akɔ saa dan no a wahan no mu o enti yɛnte aseɛ no sɛ daabi yɛnkum dwadifoɔ ni dwa momote dodɔ prapram nyame aboa mo manyamoa mo de asie duru mɔsoɔ wo ɔbɛi wo mpre nkasɛ ne momia moa mpanyimfoɔ me kuru nyire ne ho na yɛntumi mmɔsen room bi ne yɛnkɔ tenam na mmom yɛntɔn samfa nkɔ han dan deɛ yɛte aseɛ nwie te ɛne so wɔn firi ha kɔɔyɛ a ɔbaa ne kɔse saa ne nneɔma ɛde firi bɛɛma yi baabi ɔne ne teɛ saa fa saa fie ne ho nkrataa de ka ho de kɔɔyɛ na sɛbesɛbe papa wi ofiri duam papa we ya dey ofiri duam edi eni sa sisie yi o de atiefo asem we mu amfam ani mi akire na se waba sabe wanim wo ye ni yie a enko wanim ante o ka so obusua asem enka so okay yate ase wabusuafo nim se emfie mienu ne watu afiri papa we nkyɛn wabusuafo na wo ka ho asem no ɔno nim se emfie mienu we okunu no onte ne nkyɛn enti se ya wo de aware akonkɔ hɔ sɛbe mesra meka sɛ ne ɛda ne de sɛ ɛma bi no mutrim ba ma na di nka ewuo no papa yi sɛbe ma no sisum na so obewu amoa be chinchim wani ase abɛka sɛ oye kunani yɛnka no korɛ mfa nkyerɛ dipa yɛmfa no korɛ ɛmfa nto nipa ni ase yɛnya deɛ saa enti wɔ sɛ hwan na sɛ ma ne nkasa agya kɔ ame wɔ se na busuafoɔ se ma ne nkasa ɛna ne piesie nso aba no pa ya sɛ ma ne nkasa ɔpanyini akra otu firi wɔn nkyɛn no waa wo ne wabusua kɔ na busua hɔ mepa cho ayekoi ɛwɔ he ɛwɔ sunya kyra ɔbaa ne efiri ɛyɛ bununi pa cho opapa ɛhɔ no no tie ɛdeɛ nkɔmmɔ a na nkita hodie na mo kɔɔ yɛ so mo ankwam merikɔto wɔ panim sɛ ma me kuma wi na me koya ye bae no ne balansa ne nyema afri me fie wankra me ki me bae no menya na ɔtwe miensa ati ma hu sɛ daache no ma hwe ya emre bitawim sɛ ma kofi akɔsɔ bana aware ya busua ne ahye me nsa inde sɛ me kɔbɔ opamane na kɔbɔ opamane na opa nso agye pene ana ɔfrɛ yɛn enti ɔfrɛ yɛn no ana me na asam no kɔɛ ne ma me na kɔtena baabi na ma bɔ mu kuro na wɔn aba na so wɔn bɛtase a munya abo bɛ wɔn nawa enti wɔn kan na bisa masin sɛ aso wadawruma enti ko asam bɛ na bɛto wɔnim wɔso ukoya o mame yie ebae no na wo yere asesa niema afri ne papa no manim no kwadu bɛn pa no boy wono ne se kwadu pa wo just se wo se wo bre na me di sabi awade mu nsam nya de ade aso ano ise o sa na o gina so se wo bre me na je se no hema wona e bibie ofie hɔ no wona dwenkyerɛ no Eso Krobea asam no antesa enti dia na papa ne ka kyerɛ ne ba no asam ba na ɔka kyerɛ no asam no nya ne sɛ mensamra kumase na menkɔ dwoso ampa ba me hɔ no enkofa dota wodachi mensamfa buso pani enka ho ensamra echi yesɔre ya no ana edi ba na wɔtwe ana me frɛ ma asen sɛ aso when you wake up bia say me kan je say me no obadwaman ale say dabi mama charge ni mum no ni nyama say free bi fie na bo amani enti me sewara ma onfa kwara nyamra ni entrase na yanto abrabon so ponini jafon so saa be 5 minutes na so you asew akasa mate mfie meduni
mintehwe waka se omomfa won samre woda oban ka se opapa na man ho kwai opa makwai ankwa mi sa brɛ me ana me kɔ ma me hɔ no mo kaka je wa me chiase na so na fia mfie manunie waka bia oba no mahu sɛ wanware enti onfa me samre me no so ayasi ensara sam de opapa ya kuapemni akopemfo so mu de jade enuntina me no mentimi emam papa no na so nti saba ha mbae ya che se emfa so bi amaso no so se ne obechia me OTEC 102.9 FM eti sanse waka cha opa no opa so on person no Krobea sabi misu miska sam no odin wo firi ha no mo akosunya kira no sabi minya wokɔ na afase me kɔ no enipa ba kɔ me ka mu me ba se be 5 million na asa ankwan so gumi so asa bi o so me gusa me hewo mu na busa me a asem no so no eze odi dwabe me pa chobre me obi asabe mete hama aha te say de kire pa ne se usika asem kofom oh nana oye magic masamo anu no asema ka sabe wo hia samo anu yedeka yeka na sabe o sakwese pon ba te ha no ma sasa wo zika biti di no oh mo ba panyin no ya obey se mu piesie no owo mfie sei tata yes mu no mu oye bema o bema okay eye pa so oye bema edie na aba bema no aka sabe baabi a waduri se wo siesie ne maame na bre wa ne akokra ntam nka wunsa mo anu no obi busam se eto ba fra ne no ye woduro ana oba mami ye omoduro no nti asam ba na wo nkwa no atmeka afa sa mu mie no ho Krobea enkwara obie no ho matu nkasuo da na FM woni mkode obi kwanka jese bia ante ayi mama do ye nenye tama ba ha no ka asam wasade asam no asade ko Sumpa FM seste ka monton wasi asam no a mo kae no onu fam no ni kasuo no no satam no ya sam ko ma mrante hene na se mrante wuye no ana je se o nwie bibia no ana mo frɛ meni oba no esa koye ezi sadia wonu ka se mu no mperfotumi se ni oka no anya papa sesi oba no ye adwuma bɛɛ ana me je se oba no ise ndia o ha so aru ne magumu a sabi onde bi ondo onyane no aduane oton ade oton ade ne nkwada no omu fiiwu ai Krobea me pacho de matife duro no mina me fadie konsuo OTEC 102.9 ena no pa me fadie simtire so boka hirese akota nsuo ansa no minya dware a me ba hase no nyese bi atachiro ye be ho pa na mo nkwa bi hia mo so a number me nkyai se o mba yiska ana di obi a na sa ya no me tinka wo mu a na mapam mo so o mo nko okay odia oba no dia akoto na asorefo anim mu nyina na mokọ asore baako pacho yen kwa sori baako odia akoto na asore anim Krobea pacho menko ade ho dia ompesa obekọ isa meko ha no ma mi hu asama meko ka no ho mi hu asama meko asama ka yese bi asabio ayakoda asama o empenefu akono so no enya asam ketwa na me nante ho ayare enanti nam sa de me ba ha se asama no mu nimu enti asama no momo ame na so oba no sisimi a monka se mi se mi so oba no so a pacho abeja fozo nchiri okay na oba de oba no ose ne botaye pa ni senti na sese onu keeping krata no sisi e de ko siye ne de emuaya wode ma yetwa ato ne de ose opani ajapade ne yemienu opani aton ba ko de a ende o kan ti ase nim o de ye wo no kan asem no de kire mo bra mo tena ase ba sebe wo me ma dwin mu etiefu amutie
sentiasie wo mu a moma ye hu ntiasie ni mu a moma ye hu medi nkia mama bam 2 minutes bi ansana ma ye de empese ne yi brem akra medase openi ma me mbusa openi asase no ma ye ntiasie de wo ka no ye container asase ana na nso ya asase mu ana aton ye wodi enchirem ya pese hu ne kese ye kwa me pacho ye container nim kakra container ana mu ne de ma wo ena de ye ka ho plot na ye ka ho asem na ye full plot or quarter plot ana half plot pacho you na container na container asase no ton wodi ska na ye den me pacho anya no kura me kwa surprise me Krobea no kai no no ma hu se man bi hu pa is that some obeka de defending on ton container asase na namu ni container asase me pa cha obre ni wo container asase ewe me pa o say ewe say pa container asase na namu wo ne we ye den na we one noble ebubusa me say akwasi me di container asase no echeo na da won peso be su bibiara na say aja sese no oba ya meni na ebomu ne ebobra no wasesa ne niama agim da tuom ise kura me kura no je meje ko hosem odin Krobea anya izo ehodi na me ye den na sabe matwe ko ye container ko si part no so ala so ne mefa ma de ne se hakwa develop na mna mu obi na so akura wore de me se ho kwai because ise no ebe ya metie no efe wore kwa ba no so otumia efa na mefa etina me eda na me hwese bia metu abo mienu bi so na bia ja se ntabo ko bo kire na ja so obeji ni fie kwa no sabi enji sasem ye yi a wo kan waka kire ne se wo nton ne mo honorable on ne de ma wasa aka kire no obebusa na ade ama no asem wo kan no corporation a commander kura na asem wo nim bie aka che se maame asem ade ba se no jare wo ye no ama ko oni sa ayi no commander no ana zo awura me pato brabaji kata fa court awo commander ni kanya se commander Krobea me se support work sem se hu we si kwa me nkura anya no kure ana me nto bi so container nam bia so mo pia na kama mo nko open so who say nana Krobea na me na kwese motor port na no oh damn you nana who say onya je sa o enenti no bi busa am say na de nti na wan kwanko busa eda no papers no na nti anti me no me na won mfinhia aduasa mienu asade mfinhia aduasa wakono me nisu no bai me nkona nim enko busa nkata ho asem na mo ba bia mafa ede so bia ba no ehwo no mafa eye obo agra asemo on say asemo a ye kan no eye nsem bebre na firi baabi ena bedru baabi a aduri na no bi ena ye munu bi eka ya na enipa ni bi ntiase ni senti ni sei de nyame aka bomu no ensese odasani bia etitimu de sei awade no o mu nyina ho a obi asuru sei obeye na adwen sei awade no wajai obi bie na no amia ka sei masai awade ena di we nyina aba asam no hwem mu anu ani visa asam ne ba ye nam ha ye ka se da bi se chita we die ntimi nkota ya chire se mo nkoton asase wa bra awade enwu ye de da chi bi wa hwe ya ye bagi di mbone ya mfa ya adwen anko ho se ene omkwa no mkoton omade ase de ne nke mfa ho ne ye di mu se me kwa OTECFM ba da bi ene omta chire ene omton ma ye na mo ntimi anto bi wa nsi bi wa da achen die de besie ni nyina na nke ye hwese enka awade no odo no ebesan aba na ma mensuru a ebe se mfie ebe se ebi enan kra ne ebi a oba ne opani we de mesere no mabisa muhia se oba ne be ma eda se awadefo ebe se ni oh pato mfie na de aba a je se wono oda ne dem kra mfie nan enti we a je se wono no obaka hada bi o kan kwa se majojo a se be ka be ma menka hu bi we
Emfie 9 nie. Omo na se oba ne be ma eda. Se be ma na ko oba ho na so one ne na. Hwan na edi kan asa awade. Eno de enka de omo no susuo no na emum de obebie na no aga se menware bio no one na asa awade. So no. Enti we no mu nyina na ama na bedru nia edrei. Na nyame kura na aboa. Se sa abre oba na sesa ne niema. Because na nyamre se omumie nu tifie ba ko na sa ade we ikoso no. So utra nye yie a wan hwe yank ye ntia sempa obedie wu me ka wo nan tra nye yie a dako bibisi ama wan hwe ya eviza sabe oba na ye kana asem na onye oba afon oye krokro a wo ka se wa wari mfie aduasa kro obi nyini because wo hu na wan hwe mfie aduasa no amu kra no wo de be ma wo no amu se o 30 years enti wan hwe ya wo mfa awade ye ndusu no se 30 years ni oye kama ni hutwa oye nipa a utimi se obo abere wa wu because obi a 30 years there at least wonya be 50 years aso hu na o ka se 40 kura wo ma no so hu na me no de ama asem ne kan ye de ne fira busua no ho e na abeduru asore e na ama na beduru nia adri 2.9 FM. ndi yen ha de nya awade asem no de ba o de krata na ba na no momu de oba no wa ha e na wo se onka de o ka no e kwan bi so me ma dwen mu no me ne na nya adwen esono prot and esono container prot and asem a ye ka no container na ho asem no ye misa ho asem a ma opani na nchire bi se na hu hia ezese ya because ne anim se ye ba ma oba na be defend ne afre lawyer na nka lawyer ne momu akirem na lawyer ne momu abu asem na na se wa kire kwan a ye mfa so enti ya ma ya nunum ama papa ya nchire mu se ne a o kire mu se container plot no one ton na bia ona bono na ebusa ano no ka se oni ska ode beye enti ona bono mfa na ade e no fa na ade anaso okoje hu ska enti sabrei ena nka wose nka awura ni kire mu ma ye hu sa ne wo ka no eye no kre anasa nya no kre owura sabra asem ne ba ha na plot no na container plot no na ya je ana na wa mfa ne se wo so waton ana na wonton sabra odi case ne ba ha first one no oh ya da ho and the another ho ya da ho okay okay enti sabra ne sanka wo ton che sika ne dia nanka container plot no eda ho enti se anu uzi aton container no plot no enti se container no plot no enti wo de krata ne ba e ma ye di adanse se e yomu mienu dia ho a enye yi a mene na nya adwe na ne refis enso kra se krata ne nipa mienu din ne wo so wonko a untumi nkoton e ma enye yi e na bia na dwen ne se ma mentena hwa na papa yi nwu se papa yi wudi a se ye mienu dia enti so wudi a automatically e be ye me nko a me dia na busuya nso tie wone ne madia ya na busuya nso tie wone ne madia enti busuya busuya onu ani edin bi te se me amte ya na busuya nso tie enti we no akra me ne nya adwen wo sa akwan ne so eye mu mienu mu dia so na adi sika toye so na ye de be ma na ye ya nka oka ho enti oba ne so aya onu so oka ho na we ne awade ne nwuye ni enti no ama asem ne ka no tin ne sa ne enti mo oba ne mfa na ya awade papa be se awade we ya sebe mfie nan ya sesei ni oba asesa ne nioma free be ma fie na kwa wie sei no ya awade be o mo tifi krokra o mo na ti se ya awade be oba no atimi akohan ne dan ekone baabi enti abusuan no o mo te ho ye den afa ye asori fo no so o mo ti we ho ye den me da se akra enti mesere plot no ayi ne ho asem na ye ka krata no ye de anka awade sem krata no asase krata no ho asem ne ye ka enti oba ne ba ye wa mo ye be fe lawyer na lawyer akire nia sesi a we ye mfre lawyer bia wo sa asem we ho ye mfre no kore eye no kore eye nipa mienu ade e to de bia me mfa wada wo ye sa wo ya ma na me na be wo na ye be picture adenti no obey de opese ye mfre lawyer ah se lawyer ne ba no obe kan obi ye mfre lawyer masa mfo ni bra me so lawyer misra ni bra me so misra se me ka se ye mfre lawyer se me ka se ye mfre lawyer metia na wati ye mfre lawyer masa mfo ni bra me so fu obu fu ma me so ja kwa me mayi na frim adai enoma bi wo hono mu a eye asisie straight
kano kure no yemfa nkyire nipa se ade yei no eye asisie straight na ne kan na me a ne be ku ye enti men kan lawyer kura ye frɛ lawyer ene ka wo de na fe me a ne be ku ye masa wo bu fu afa so na me nyu ni asem se ya kura de me ma nya de bi no kure wo me se papa we se ni sika asem nye papa we arehosem ne se oni bi enti do pra ni mo no ho na no one oba no tie o ene nkwala ni nyina tie o enti ya bobra ne atumi to asase na yesidan ya madan na duru moso a sabe enka ye presi ye betumi abo bi so na ye ne ya kotena ye do prapram ba wo obai de ba mai ba se ye nkoton se japade no we ye fellow ya ye de eja kwa me also factory na namba cha medasi na fe we ye be be to the public court public court ene be jaji asem we o wa sama be na ndo kwa ni me ku etiefo mo be mo ya mo nka ho aso wa mamu mfiri wa ne me ku mamu mfiri ma ware ne ye oya siro ya we mpese wa no obi kura efre no wo no be ko ba de obi mpese obe yi nanim na ye nhya de bi nso ye se wo waware ma media ha me ne se for better for worse no omo se owuo mo enkwamo me ne wanti se papa ne sika sem ko fomu a se otena ho oh dear na ko ka o ma nya wedding ye fie de yo na ya mimi ni mobile bi a ni papa si fie de a che no e na ni kunu ni ba bi ti e na okaka che ni kunu ni se yanko han dan e na oji sika na oni kunu no waje o na odi na kwata ni papa fie o na mfie mienu no so a wase papa se fie ro se wo tum se oba na di animu o fie ro se wo tum na wasa kwaji interest wasa kwaji bi mfie mienu so a na wasa kwaji we na be ma ne to da me ya na se de me fie ro kwa wo ha me ti metu fie o na mo se wo wa se fie ma wo ti mi wo ntia da ga wo fie ro no se ami tia se kwa wo so otum no se wa se fie e na okọ e na se fie we fie ro na wo pese mi fie ro na oba ne se fie ro na tu kwan okọ ba bi no se fie ro na ma sika ni ntia nkomra e kom na yo ba ne papa fie and for all these years what this guy be man wo sa what sika no de ye ye nyina nso de atimo ma se fie o sha me oba no na ne ho ye me nwa kakra woni se Michelle na mu si dan ne kura oba se nkomoton port no 1.2 billion me boa na on from banko university na ga kura ni university ni ya oba be top port ni ya mo you see enti yanton no oba na ni sudodo yanton na wo ton plot ni se si ya yo na o ska be na benya da koto fofo na wo to en ko mo sense bi enti ya wo se wo koton no ade ti awon pre mo so na woni papa ni nkoso baby 32 years ni wu se na wo ti anka ba tena no 32 years wu se na wo na de ko Mr and Mrs Dina wo so Mr and Mrs Dina wo so so wo se wo koton na me kwa me ya metie ya aja kwa me metie ya maybe se na Mr no way wo ti nke se papa na wu wo hu na busuafo wo ho na ne baba ma no wo hwe yi wo ye be ma ne baba ma no wo hwe yi hwe se wo se obusuafo wo obusuafo nyina mo brantu koku na ka hu se oba panyi nyina kire hwe Echine bi yes oba bi se je na wo de ya obusuafo nyina no 102.9 wo na wo se obusuafo nyina mo brantu koku no na oba panyi nyina ho hwe wa one day baba fe wo kede dada de na wo de ye o ma no ye hwe yo ye hwe baba papa ye duro na yira ho sem ne se botomu nye botomu do ono a ne fa bokiti e de call no ani anopai kwa no ne dware ya wo ko ni so go dware ya san enkwada nso hia de a ye baba ba yire papa nti ayira ho sem be ni aware be mani ani je bia aware mo nta free ya be mani aware bia ani je bia aware mu ja bia papa we na ni je pa ne de na ni je pa ne de mfie na ni papa we nta free bi da na nya ni papa mbo na o ya ka we bari san ko won se botomu nye na se bi wo ti abonti mpo wow ma me ni mrafom na ye hwese okunu ni sika mpo na se oba wo ye ajapade wa ware mu be ma ne ka ho bi ompe awade no omfa be ma ne nsan ehwo ni asem no 1 ehwo ni asem 2 ajapade a ewo awade a ye wade ye mu no ye nche ajapade no obi a nya ne de obi a de be ye no enti e no na sebe oba na fa ho adwen se ne ma fa nkrata na kosie wa memfa won san so mre wo e kire sa wade ne konkon
enti wo mo twen sese papa we me metumi aka ni brain se ne wu ebeye nipa bi de no kre na me ka kire one no ebeye nipa bi amakare busofo no ko saa no ebeye nipa bi de eja kwa me da se wate ente ye die nkoa ne ente betumi asi ama oba warefo be mate sika ba be ye ho ade abesrewo abeje wafiri ebusuafo nsem otumi nya kokuduro sisa ne niam afiri na wade as kokot eko handan ekokotinem die nkoa ne besi yesi ansa na ne frani be ka so beto wo de abọ no na ne nan esi bibi so ente ye den ya bibi potin wo honom be ma no eye bibi a oba ne ninje ho oba ne dikan aba honom deda odi na asem eba bedan om but asem na ndika enti na asa aba amanim ho biem that means say bibi ekoso ewo mumienu ne ntama entwe yi oba ne ninje ho se ne odi kan ba ya odi na asem ba bedan om no ebia na sa problem no odi ba ye papa ne da so anya yi ontu ho na mo bia onye bibia mfamfa ho enti wa se ahye ne so ache wa so afa ontumi biem nti na ne ebe ye ebe boa no ebe beta ma ne se ne obe de obe free aware na se mejidi se eno ene ne problem no na papa na ba be ka na asem de enso ye ntumi enyina wo ne de ne so ne emfa mua nti awose maame ne ba no so bra be no so bra be kyerɛkyerɛ ne nsem ne nti poten se ne odi kan ba ye na sisi ano ne aba be to ye na so ne se wasa ne niama e de kon awose maame ne ba no be de obe kyerɛkyerɛm ni yehu ni enti pote na fe yehu ni ebe ya ebe hye edi yie atu yie ewusua ebe twen maame no enti enta metwuku da se ne ebe to nsa afre maame no ba no be kan yensa wo hase a ono so de ne nkyire mu betu dwa na fe ne wo bia no ye de aba bedan mu aha ena me de wo si like video na share na fe subscribe for mame aha da so emergency Ghana TV me din no e na akosua depa da se ne me san so ene wo share bi makram.